Noble Prince of Peace, or say asumdwe hene numunyamfo no. Hwan ne asumdwe hene numunyamfo no. Kwata mu nyinara abusiafo ye no esua Azaya nwoma no. Na hotwi mu ye wo adusua etoso enum. Atifi asem no ose Noble Prince of Peace anase asumdwe hene numunyamfo no. Asumdwe and I have forms are unions, but still, if you say any asumdwe. Or what dear, or you 2 4. Some of where you come once a minute, won't be anywhere that policies. Jerusalem, you come with you, one more can carry it, or who say, never panic, oh, baby, would not the idea. Now, who we swap, or what was happening, business out of a fire beam. Omande share abusia 4 a Christo 4. Baby biara wason egusu a o hweyen London Ghana memenda akwanwefo Sabbath school enafe chosemu empensempensemu yema munyina akwaba na afe so yede nchiasronko efri yen agenkwapa Yesu Kristo nchen ede bre munyina onyankopon enhira mo sakote munyinara ye ne wo esua Azaya enwoma no na otwi mu ye wa adusua etoso enum sene medi kankan na tifi asem no ose asundwe hene munyamfo no hwan ne asundwe hene munyamfo ya oka no ho asemi me wo abegwafo stronko e wa ha omoba beboa ma ye de sa adusua mu pensempensemu ede abremu na ansa no me enkuti enum emfri London Ghana memenda akwanhwefo nyum tufoku aye from Kingsman na fi omuwia ye de adusua mu pensempensemu ede bebremu. I was once a sinner, but I came pardon to receive from my Lord. This was freely given, and I know that He always kept His word. There's a new name written down in glory, and it's mine, and it's mine. Yes, it's mine. And a white robe, angels sing the story. A sinner has come home, for there's a new name written down in glory. Oh, and it's mine. And it's mine. Oh, yes, it's mine. Yes, it's mine. With my sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. I was humbly kneeling at the cross, fearing not but God's angry frown. When the heavens opened, and I saw that my name was written down. Oh, there's a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. And the white robe angels sing the story.
by grace, oh, the joy that came to my soul. Now I am forgiven. Now I know by the blood I am made whole. Blessed name, written down in glory. Oh, that is mine. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. And the white robe angels sing the story. The sinner has come home for the same name, written down in glory. That is mine. Yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. With my sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. Oh, blessed new name, written down in glory. That is mine. Oh, yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. And the white robe angels sing the story. The sinner has come home for the same name, written down in glory. That is mine. Yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. Oh, yes, it's mine. With my sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. Yɛbɛda yɛnuanom kinsmen ase wɔ nnwomhwɛnhwɛm a ɔmde adi yɛadesua no mu ama yɛm sɛne maka no mewɔ abeguafoɔ soronko wɔ ha ɔmo bɛabɛboa na wɔtwe mu adesua ɛtɔ so nnum yi yɛde abrɛ mo mede mo somfo Bismarck Mensa ɛndɛ sɛ mehwɛ etire ɛno hwan a mewɔ Elder Japheth obɛkye amankwa ɛka me ho ɛwɔ ha sɛ Elder yɛmo akɔ aba na mefiri Elder hɔ na meba m'anim a nyɔte mfimfini no ɛyɛ yɛnua Penny Samuel Ajay openi yɛmo akɔ aba. Great. Na fe me ba me nsani fe super a nyina ye Elder Hansen Asamoah na nenso wabeka ye ho Elder emo akwaba. Me da se. Great. Ye hwe ye adesua no no kwasem se adesua no aye de pa wo hwe adesua na se ne yesi hyase na ye de ba abra na Israel fo no omayira omachi na nyame e wo so omosom no omansom no na nsunsanso okandini a obedi omanim Hosea anso ba ye nso a ono nso abeye kanini bone a odi omo nso ekọ baabi a na enye a ono nso nsunsanso afi eba no so na afi ne ba ahazon nso ba ya ono nso be fa Israel de koya alliance bia na ehunni mfaso nso nsunsanso aba afi obetua ho ka na din pa Yesu anuamba bebre frimu na afi ene ye pese ye hwe ose noble Prince of Peace asundwe hene nimunyamfo sundwe hene nimunyamfo yi one ehwan na ewiasim hase kura mposo obi betimi de asundwe de abrayen so hwe adusua na nimo the statistics bi de eto honomo a wo chese wiase nya asundwe da. In fact, so we share a year soon just 50 time I was started to watch about cosum na remember na be 8% pay. Not just say nipa nasia for the whole 24 hours no one year na 2 minutes. So you can imagine say asumyan kasano any wiase we share your alliances bebre na say unions bebre union EU European Union, African Union, ECOWAS, NATO. Sa we union nyina ye asumdwe nti na ye form sa unions but still ewiase enni asumdwe so in fact the crampo ye wan say the odi Nobel award na de baye no ye say on the dynamite de baye de aye de ko hye asase mu a bomba na awosu ba bia na say nipa ne be wu a or establishes a Nobel Prize Award na che say ewiase nyina afi bia na ye behwe obi a wo try say odi anase adwumaku a wo try say odi asumdwe beba wiase na ya che nade
in fact wɔn a ɔyɛ kyɛ wɔn saa nneɛma no nyinaa koraa bɛhwɛ no na wɔde wɔn nsa akɔkeka wiase ntɔkwa bi a na wɔn nsa hyehyɛ aseɛ na kyerɛ sɛ ewiase mu ha sɛ paa deɛ obi ni hɔ obɛtumi ama yɛ asomdwie baatwerɛsɛm no ɛrekyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ asomdwie hini bi a na ɔwɔ animonyam a n'asomdwie no deɛ ɛbɛtena ase daa ne ho asɛm na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ɛwɔ Isaiah nwoma for the rest of the week no nti adesua no ɛbɛyɛ de paa nti sɛ wohwɛ yɛ a menyi wɔ fidie no ɛmfiri ase so sɛ wowɔ comment bi na yɛ Facebook na wohwɛ a wobɛtumi de wo comment ato ase sɛ YouTube nso a obetimi de wo comment nso ato ase ɛna mfidie ahodoɔ ane dwumaku ahodoɔ mo fa yɛn ɛwɔ wɔn sini so nso obetimi ɛne ɔmo adi nkitaho na afei nkitaho bi a obɛpɛ sɛ yɛne ɔmo ɛbɛnya no nso yɛne ɔmo anya onyankopɔn enhyam yɛnhwɛ yɛdesua na ansa na no mɔma yɛnkate ani na mema Elder Jeff ɛntu adesua no nhyɛ ɔbaade nsa yo momema mpaye Enyankopɔn ɛnadu Yesu yasan ba w'anim yɛbɛsua ho asɛm yɛsrɛ nyansa ne ntiase efi wo hɔ fadom yɛn adesua ma yɛnkasa yɛmfa mu aba na yɛmfa yɛn bɔ yɛn bra ɛwɔ nansen wiase yɛtimu yi mu ɛwɔ wadom nti amen yɛni kan hwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ ɛnɛ adesua no ɛyɛ Isaiah chapter Isaiah chapter 9 verse 6 Openi Hansen say why a krado a yɛnhwɛ yɛn ka abɔsɛm no Isaiah iti enkronchimunsia no say na wawo akokoa ama yɛn ɔbabani na henie bɛda ne matri so na wafrɛ ne din sɛ ofutufoɔ wanwani onyankopɔn tumfoɔ daagya asomdwe hene amen great elder yɛbɛmba so na fe wakasa ho na yɛahwɛ deɛ Isaiah na saa particular text way ɛpɛ sɛ ɛka kyerɛ yɛn yɛbɛkan bi nso aso so yɛbɛhwɛ Isaiah chapter 9 verse 1 no saa ɛbɛpem baabi a Hansen aka adri na mama elder wahwɛ na waka ɛho asɛm kakra na fe yɛhu adeɛ ebetimi asua firi mu ase sɛ wohwɛ Isaiah chapter 9 verse 1 to 6 no baabi a Hansen aka adri say na ɔka ɔse nanso kusuye no rentena hɔ umma deɛ na ɔwɔ ahodwan mu no ankane brɛ wɔ mu ɔse ankane brɛ no mu no wɔn mu Zebulon asase ni Naphtali asase no nanso achi no ɔbɛhyɛ amanaman Galilea a ɛwɔ ɛpokwan Jordan agya no animonyam ɔman a na wɔnam sum mu no ehunu han kɛseɛ wɔn a na wɔte sum kabi asase so no han ahyerɛ wɔn so wama ɔman no adɔre wama nani agye ayɛ kɛse wama nani gye ayɛ kɛseɛ wɔn anigye wɔn anim sɛ twabre mu anigye sɛdeɛ wɔde asade kyɛ mu ahurisie na wɔn adesoa dua ne wɔn akyiri aba ne wɔn kafo poma no wabubu mu sɛ median da no na ɔkɔ kitiyɛ na ɔko kitikiti yemu amiafo amanye nyinaa na ntoma a wɔde afofore mogya no ɔbɛhyɛ no sɛ adeɛ a wɔde so egya na wanwu na wawo akɔkoa ama yɛn wama yɛn ɔbabani na nahinie bɛda ne matri so na wafrɛ ne din sɛ otumfoɔ onwanwani onyankopɔn tumfoɔ deja asomdwe hene na nahinie mu bɛtrɛ na asomdwe a eni wieye aba David ahengua so ne nahinie so na ɔde atemu ne tenene awowa noma atim free sese dikosi da asafo awurade mmɔden na
ɛbɛyɛ yie. Amen. Amen. Ma bɔ mmɔden a kind twi no nnɛ yɛbɛkɔ yɛ anim ara. Ɛda yɛnhwɛ saa asɛm yi a ɛwɔ Isaiah verse 1-7 yi. Ɛdeɛ bɛn na Isaiah pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛ wɔ ase na mfoni bɛn ɛna ɔtwa ɛkyerɛ yɛn ɛwɔ ase. Yo, ɔpɛni bi smack me da se. Say mfoni edi kan etwa no mienu. O kind dia wa kind na nti ase adesua mu no ɛbɛyɛ kwasiada ne dwoada no. Nti mɛfa ne mienu. De edi kan no yɛ esum mɛka ne sɛ esum na aba Israel man so. Na ɛha no kai sɛ adesua no atwe adwen esi the northern kingdom. Ɛho hia pa sɛ ma that separation ne ba. Esan sɛ specifically no adesua no ma yɛte ase sɛ Galilee area yi na Isaiah 9 ɛde yɛ fapem. Even though say nyame kuro anase nyame ɛman a wafɔm Israel nyinaa no na yɛ bɔne wɔ n'anim no. The prophecy na wo ha yɛ kan hyɛ ase yɛ kan wasɛm no yɛ de hyɛ ase fi Galilee. That's right. Adenti na yɛ de hyɛ ase fi Galilee. Esan sɛ nkɔmhyɛ na Isaiah ɛka ho asɛm no ne fulfillment mu no ɛhɔ na ɛkɔhyɛ ase. Wohwɛ Isaiah 8 na ewie no na ɔman no ewura esum mu na ɔka about nkrɔfo a wɔkɔ abosonsomfo ne occult ne de ka wɔkɔ pɛ akwankyerɛ na ɛho nsunsuansoɔ no edi honhom sum ne nsunsuansoɔ a ɛnyɛ ɛbrɛ ɔman no na ha na Isaiah ɛka sɛ ɛman a esum adum mu no ɛntena hɔ daa esan sɛ mmerɛ bi bɛba a ɛhan ɛbɛhyerɛ wɔn so na kwan bɛn sɛ so na saa ɛhan ɛhyerɛ so moma nso yɛnkae biom sɛ bra lesson 3 Ahaz ekosu frɛ Assyria hene no okodi Syria ɛne northern kingdom Israel fo yeso ɔkɔtɔre wɔ so na aman a di kan area odi kan fine was Galilee. Yes. Nti ɛka Zebulon ne Naphtali fo no. Yeah. Na ha na Yesu commission na fa Yesu ho ne ba mu. Because wohwɛ Matthew chapter 4 na ɔka sɛ bra yɛku John the Baptist no na Yesu fi Nazareth no the first place ɔkɔɛ was Galilee. Okay. Ɔkɔ Galilee no ekura esum na rehu anasa asetena yɛ mmɔmmɔbɔ no afi ɔde ɛhyɛn ba hɔ adan Yesu de yaresa ebrɛ wɔn Yesu de anigye ebrɛ wɔn afi ekura na tete no anka obi amfa anya hwee no wɔn na afi sisia no ɛnam wɔn so the name of Jesus spread there ɛnam Jesus so ekuro no so ebenya din na ɔkan sɛ the whole of Syria ne amama aka nyina afi wɔn nyinaa no wɔhwɛ Jesus adan wɔba Galilee na the emani yɛ interesting is say Naphtali ne Galilee Zebulun yɛ kuro a wodi kan fa wɔn kɔ numu mu no wɔn na sisi a wɔyɛ kuro wodi kan wɔnya wɔfa ahodie they say Jesus de fa ahodie ɛbrɛ ne mma no but Jesus hyɛ ase afi wɔn a wɔkɔ mu first na sadisua bi wɔ hɔ man a de kyerɛ ne sɛ yɛn nyinaa no at one point in time yɛbɛkɔ asetena bi mu a ɛɛden but ɛntena hɔ daa ɛhan bɛpira yɛn so but ne nyinaa nso gyina yɛn so yɛma ho kwan na nka Yesu kɔɔ Galileefo na Galileefo ampɛ sɛ ɔbɛtena hɔ anaasɛ ne nnwuma a ɔyɛ no ɔbɛyɛ wɔ mu a anka wɔnya saa ɛhan yi nti esum a no wɔ na ba awieyɛ na sɛ yɛde kɔ dwoada no so na yɛ Isaiah 9:6 na me bɔ no tofa ne ntam no atwi adwen si ɔba bi a asen awo no monkae sɛ chapter 5 or lesson 3 hono 4 3 4 nya ye ka owo Isaiah come share efa obabi ebewo no for ebe friend Emmanuel na saa disua mu no ye kra ye ka say Bible scholars have different interpretation na moma men chipu ba ko in wa na ebe boa yen yi one of the scholars no
arguments in any say, Sir Emmanuel, where you can we, there is a possibility say, ye wo Emmanuel be. Na Sir Emmanuel, we know, because na Isaiah de on any year would that intina ne year and your babu. Na bia na because Israel him funu etumi fa e wide do intino. Bia na obabunu ya na ye kan na ye ohene ne yere. Okay. No on fa ne ho kan no. Okay. Na Isaiah hye ne nkom se obabunu no afa yefunu. Sir. Na obawu. Sir. By this miraculous birth. Because ohene na dwemu no one ne na ye de na ofafunu. Sir. Ofa yefunu. But Isaiah de hye ne nkom. Enu ntino Bible and info ni bi che say bia na siye. But difference addition per se ye ti ase wo han say empo anu siye na even say enye sa Emmanuel mpo na ekoye Isaiah ba maha sahal hashbaz po no koye sa miracle child yimpo a ye hwe attributes a ye de ma sa akwala ye a ye ka no ho asem ewo Isaiah 6 9 6 and 7 here ensusu ye dem. Okay. Esan say sa obey a ye ka no asem efe ni Emmanuel ye say na henie da na betie so oye ogifo oye obo ade oye otumfo sankofo ye ka mo asem nyina no omu bia ni ho other qualities. Okay. Enu ntin emma sa oba na ye ka no asem ewo Isaiah 6 na impo ye di kan ka one asem I think chapter 5 no enye sa Emmanuel ehun ase we ye Emmanuel a odanso. Okay. No de asumdwie odi fa ho die no de nkunimdie eba eno na desuan etwe adwen si so ewa ha eno nti no eyi ne nkurahye sema na Isaiah ede bre Israel man a ewom se bone de wakosu mu de nanso no omo ate ase se emre bi beba a obenya ofa ho die ennam Nyankopon ebo hye so. And present in that present time but in future so no Fahudi kesebe nam Jesus Christ so hankasa. Great. Me da say elder say watch yen sa nkomhye yi ase se sa Emmanuel we are no kana asem na nyo bia say Jesus Christo ho asem na kan fact hon watch ase pa yi sa Isaiah chapter 9 watch ase ma me kra ma tia ase pa yi se sa agena Jesus Christo ho asem na kan because we share the first place I say because of that alliance in Tokwane by Galilee. The first place in so a high no so a shrine no yes Christ ebe ban so no so kopie na che say enkomche ne edidi so sene na esi etie me da se pass wa church musa ma membra opening Hansen so hwe Isaiah 9 and 10 ni nyina hwe Israel for how wodo a omuko mu no but broni be ka say it was in stages like we ba na fe ayayi kakransa na we haba adena nkanyankopon on tore o mass straightforward na how we ba na ase obu no thought by thought na we nso asaba na nyankopon timi dore en tore o mass straightforward ana ase ade ne kasa kire e fa nyankopon ni suban ehu meda say Miss Mark nia ye kan eye asem wa ehu hia pa ne ma ehu hia ne se adofonom ye hwe enoma efri Isaiah mreso BC 700 and something BC ekwemu abisi AD as I say ekwemu 2000 and 21 na nsem wo kan ni nyina utimi hu se eyade a ne eba mu sa abre ne so abam ne ebeba mu to aso a Yesu bre so eba mu emembre nso guso obam na ba ko a na eye one of the attributes a eye oba no a ne ye be wo no ne attributes ni say he has the rod of anger. That's right. Of the Lord of God. Now we be say identity ne Yakopon kra no eba so mo ye bone a won toro mo aso at once. Bible ne say na dodo a me do won no me yi won tan me twe waso na me yi won tan. Enti ne yehu ne say Yakopon o de twe o maso na o ye ni nyina no out of what? Love. Odontra. Odonti ena wonyame etwe ne maso. So we share Israel for all throughout
na wayi odiifo bi kɔ na kɔka kyerɛ me man sɛ wanyɛ sei a sei na ɛbɛto wɔn. In fact, Isaiah hɔ koraa no chapter 1 hɔ na ɔsɛ sɛ mopɛ 118 no sɛ mopɛ na mutie a mobɛdi asase no so nnepa na sɛ moantie a afena na ɛbɛdi mu nam na waka na wasen aka mommra ma yɛnnie sɛ mobɔne te sɛ damrama mpo a mɛma no ahoa ayɛ sɛ sukyerɛma na sɛ ɛyɛ sɛ nkra wo mpo a mɛma no ayɛ sɛ dwante ho nwi fitaa. Ade nti onyame wɔ yɛ sei na yɛmu hyehye no. In fact, I'm bringing us back to for the answer no pɛ sɛ yɛde Bible no ayi ano in the book of Jonah. Mmerɛ a ɔsoma Jonah sɛ ɔnkɔ Nineveh na Jonah yɛ sɛ nkurɔfoɔ wei deɛ adebɔnyɛfoɔ mekɔkorɔ mbɛkyi me kume menkɔ na ofiri hɔ sɛ ɔkɔ Tarsus na bonsu no mene nye bonsu aboa kɛseɛ no because the fish big fish ka bonsu ana akɔfa controversy aba the Bible na nka bonsu na big fish no emene no na okoyi no ɛto Nineveh kokoɔ so no sɛ yɛ nyina nim story no in the end no ɔkɔka asɛm no na wɔn mo sakira yɛ no na obra adwa. Yes. Wadwa de ntia anyame de sɛ menim sɛ mekɔ kan kura no o ka sɛ obɛsɛ o mo won sɛ o mo nye ni nye na ade akyɛ o mi ɛna Nyankopɔn bisa o mo obisa Jonah question bi o se wo kɔtena adua na se a enka me man kan wiye awia bɔ wo no na wusu na wo pa kyɛ sɛ nipa 200,000 a ɛwɔ kuro yi mu no a me na me bɔ mo ɛne ɔmommoa no me yamu nhyehyɛ me ma wo mo ana even at the bonyafo a wo mo nye Jewfo koraa no anaso wo nye ne man ya wahye da yi o mo koraa no na ne yamu hyehye no ɛma wo. The issue is anytime you see God punishing in the Bible no out of love ebi wo hɔ a na ɛsɛ okum omo because ne dɔ no nti so omo tena se a the suffering no ontimi hwɛ anaso omo tena se a influence omo de be ma nkyiri ma ɛba no ɛmmoa ɛmma nyame asɛm no continue. He has to finish them. The fact say okum omo ama omo afiri hɔ no nkyerɛ sɛ nyame na yɛm nhyehyɛ no enti the stances na or they punish Israel for no kyerɛ sɛ me ma mo first stance anka mo nimra mo ho so hu sɛ ne papa yi ka yi sɛ ɛyɛ nokora ɛho nsunsanso ɛna ɛbɛ. When Jesus was giving the prophecy of Jerusalem destruction in Matthew chapter 24 nsɛm ɔka yɛ nyinaa no in fact ne ɔka no kɛse yɛ Luke say se muhu se achiwade a ebo man no a odifo Daniel kan ho asem se gina kenkron bia ho no a ne wo kenkan no ma no nte ase ene na ne wo fie no onfiri fie na wonko ne wo dan so a obo dan so a na wote dan so ma wonsi kura mafam straight away wonwane ne wo afuom no ma wo mafie enti mra wo muhu se Roman soldiers na betwa Jerusalem ho ahia after 70 years after about 40 years na Jerusalem yɛtwa ho ahia no wɔn mo kenkan yete ase no ɔmo sɛ ne papa ne kan yɛ no ɛbam enti that stage no bae no wɔn hu yɛ ɛkɔɛ enti stages na ɔde ɛpanehye ɔmo ne nyinaa yɛ sɛ stage 1 see sɛ ɛba nti wo sɛ stages ne nyinaa no first one ne sua ɛyɛ ho popoye bi madwen ma na ɛwɔ mu ne nyinaa hu yɛ adwane ana sɛ wɔn mo sakyerɛ wɔn adwen ɛpɛ shelter na wa ma stage 2 aba stage 2 no ba esan bo mo nka ye se ade yi nti ya famra ye so ye bra mu that's right. Adofo so many times na ye ya so odi nti anyame a onam kwan bi so eyi ne ho nsunsanso no kire ye in stages. That's right. So nka nyame pese o say ye a ohu mframa say ye nyina we will go sir, but obo say na wa ma nsunsanso bi aba hetew ebetumi aba say bi kura ne covid asema ebi ano it could be yes. Enye say bi anyame na hye dade covid aba say me ha yin ba o makwan when he removes his fence no they say obonsam ka kire no say about Job no o de o bamba abo no nti na o ye say no o say mo de ma me remove kakra na ye action kakra sa na nyame o ye na de enti nyame bamba no de abogi ufo no eni Judafo no o remove ne kakra bi a na wa shake yo na o mo hu say ade say netie no wa mo come after 70 years mbeko say it adofo. There are so many instances nyame nam so e kasa kire yen onam asafo no so kasa kire onam ye namfo no so kasa kire na obusia so kasa kire yen onam yan kasa so ehunu bi a yenya e wo bone ne asomden a ye mu e kasa kire yen Bible na sen aka biem o se na dodo a me do won no metwe waso na mayi won ten. And if you see God's judgment coming enti na wonye mbomu no a se wo hu se
otumfo no kan na ne waka no so obeye memfa James ngoma no asem ni ntwato o se wokọ nsọhwe mu a menye wadwen da se nyame na ma sọhwe aba wo so na mum eye wankasa wakono sa sọhwe we a wo kan nye test temptation. God does not tempt onyame wom so won hwe so de wo kwa hwase me wa wakono ti oto aso a o se na akono nyensen a ewo bone nyensen a ewo owo ene ne toto aso sa nti adofo nom sometimes no hwehwe wo mu o se wokọ nsọhwe bi mu a tenase na hwehwe wo mu na bisa wo ho say am I going against the express principle of God? So wo hu sa atwen ho firi ho so wo hu se hwi ni wo na nyame so mpa wo so menti ena eba de a o se ne wokọ nsọhwe mu James 1:5 o se afi de eka wo nyansa wo sa nsọhwe ne ho a bisa Awurade no de bema ho na ma wani nye e wo nsọhwe mu ne oto ne bo ase wo sa nsọhwe ne mu no onyame e ma ne so. But don't ever think say nyame aka no wonye. That is why he was punishing the Israelites in stages. Say ne be ya omonam stage 1 so be hu say stage 2 ba yen sa kira ya adwen. Great. Me da say pa say o wa cheche musa ama yetwa yadisua no so mfam free Isaiah chapter 11 1 to 7 komhye bi nso e wo ho mepese Hans wo behwehwe Isaiah chapter 11 no 1 to 7 no eno nso komhye bi e wo ho no mepese aje obehwe saa ade no amma me hwan ho asem na Isaiah san ka no e wo hase Isaiah eti du baako etichemu baako kosi nson no o se na dufro bi befifiri afiri Isaiah dunsin no mu na duban afiri ne hini mu aso aba na Awurade honhom besi ne so nyansa ne nhunumu honhom afutuo ne manimye honhom nimdie ne Awurade suro honhom na Awurade suro beye no hwam na enye de nani hunu so na obebu aten na enye de na sotie so na obedi asem na tenene na odi bebu aten ama mobroni na ode asentenene edi ama asase so ama ne hunufo na ode nanumu aba bebo asase na ode nanumu honhom akum obonefo na tenene beye na senemu aboso na nokredie aye na kwa mu abomu ena esre so kraman ne odwanten babetena na osimbo ne apapoa ada na nantwieba ne jataba ne nantwie a wadore betena faako na abofra ketwa aka won nantwibire ne sisire bebom adidi na womma ada faako na jata awiwira se nantwie akokoa begoro ahurutia amena ano na de watwa nufo atene ne nsa aka okire bene bon wonye wombone na wonsei ade bio mebe pokronkron no nyina so na Awurade hu nimde beye asase ma se nsuo akata eposo no amen. Great me da sesa particular quotation where you made the whole of Isaiah chapter 11 1 banina, especially now all my illustrations say embryo besuna abofra ene jata ene ometras na abofra no ma kajata no say je wakame. Oh, you can imagine say jata is very interesting. Great. Aje yancho sa nkomhye we no ye be kira say na eti say tre any of this mark me da wase come say me twaso afinia da Jeff ne da Hans adikan aka no so se da Jeff utremu no me yehu se akokwa na yawo no adofo bi ne ate ni ndiefo epese o mo kire se empokra no enye Yesu Kristo hu asem na woka ba se wo hwe akenkan be kenkan yi na o kire se oka efa Yesu Kristo hu adenti na America no sa obo ohin David din wa se o si Dubai se dunhina ene Dubai nyina ebumu afi yo hu se ohin David ba sa si so no
na ɔyɛ ɔhen kɛse a wɔtena aseɛ na ɔyɛ sitie ma onyankopɔn asɛm enti ɛma onyankopɔn koraa kaa sɛ ɔyɛ ɔhen a wɔda n'akoma so ɛna wɔse wɔde no toto hɔ sɛ David ne kɛseyɛ mu no ɛna wɔhyɛɛ bɔ sɛ ɔman no ahohiahia ɔmo nam mu nyinaa no nkwagyeɛ ne ahotɔ bi ɛbɛba ama wɔn ɛna ɛrɛgyɛ bɔɔ no nyinaa tɔfa no sɛ akokɔa no a ɔreba no na henie ɛɛda n'abati so na wɔafrɛ no nwanwa na ɔse saa ɔhene na ɔrebɛba no ɔno ɛna ɛba bɛka saa Israelfoɔ ɛne Judafoɔ nyinaa bom na afei deɛ ɔmo nyinaa ka bom anya ahenie kɛseɛ baako na ɔsɛ ɔhwɛ mu a ɛmfite ɔhene biara te sɛ Jesus nko ara because na ebinom kura yɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ ɔhene Ezekiel ba sɛ ɔhwɛ akenkan sɛ akenkan yie a ɔhene a ɔrebɛba na afei ɛmmoa ɛne mmoa a ɔmo nka ɔmo hu ɔmo a ɔmo kye ɔmo ho wie ɛnyinaa da faako no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ heaven asɛm ɛna na wɔka no ha ɛnti sɛ wohwɛ adesua no a wɔte Yesu Kristo wɔde ɔgyeɛ ɛɛbra ne ma ahohiahia yɛfa mu nyinaa no ɛtɔ ɛɛba betwa ɛnti ma yɛyɛ a Yesu Kristo ɛɛba ne yɛdi kan no ɔse ɛne ne yɛtɔ so mmienu no nyinaa no ɛka bom ɛna ma nkwagye no adwuma no ɛwie mu die because of sɛ ba a ɔreba sɛsi a no ɔba abɛgyeɛ afi ahohiahia mu na wɔde nkabɔ mu ne koroyɛ abra ne ma na afei ne ma a ɛbɛnya ahotɔsoɔ ɛwɔ no mu no ɔba bɛwu na ɔde agyeɛ na ɔwu wie nso so a ɔkɔ a wɔsɛ aba ne mpe no nso ata bɛfa yɛn bio nti adesua no tetesi a no sɛ asase sɛ ɔwaba yi no a wɔdi kanya aba no sɛ yɛnya gyidie ɛwɔ aruhyɛmu ɛwɔ ne mu deɛ a na sɛ ma yɛ ɛtɔ so mmienu so no ɛnya adeɛ bɛba so deɛ a ɛyɛ na nka ne yɛdi nkan no mfasoɔ bi ani so mfasoɔ bi ani so ɛno nti no waba ne yɛdi nkan a Bible no ame ate aseɛ nti ɔsan ɛɛba ne mpire no soɔ nti na ɔde toto sɛ ɛduru mmerɛ bi na sɛ wohwɛ sɛnea wiasefoɔ adwene yɛ ɔmo no a wadwene bɛyɛ wɔ sɛ ebia na Yesu Kristo ma yɛn no ɛnyɛ nokware but anyɛ nokware a na ne di kan no ka Yesu abrego great ɛnti yɛyɛ Kristofoɔ yi no yɛnya rukyɛmu wɔ ne mu sɛnea Bible Isaiah ɔnam Isaiah nkɔmhyɛ so hyɛɛ sɛ Yesu ɛba ɛde asomdwe aba no na ɔkasa ɛwɔ abɛbom ɛno nti no asomdwe a ɔde ba no ɛne sɛ dɛn ɔba bɛgye yɛn afi wiase ho yɛnyɛ mu great nti no na sɛ mete agye ase a does it mean sɛ saa nkɔmhyɛ wei no na ɛyɛ both say the first coming and the second coming and because see as no question say jata pie ha agye de obey me overtaking but send all can say jata any nwantwie betina bom akora ne time na say ka asem we any enne a me ka say jata pie ha sesi ayi nyina yehu de obey no ho yanko overtaking sa kom se we no both and as na it say I just want to go back to Adisiana Yaya first, no? Yeah. Say, Osha, if we are say, yeah, the human ideologies, be try say, yeah, they explain the Bible, no? Okay. Now, Ayana Mwa, it is say we are near course of social media, and no man, nipa be try say, or mube nipa be free Jesus Christ. In fact, Christianity as a whole, say Christianity is a fluke. Be again say. Christosome device bia bi mutena se omo tenase de Old Testament no akatia pesti but enye no kre se woje Old Testament ni dipa ene na woje se woje Christo di efi se Yesu kai o se mo hwehwe atwero no mu na mu se munim se enum na munya nkwaje no kre nso emu na nkwaje na ka nsem fa me ho na osan ka kire mo se mo gi Mose dia ene nka me nso mo bagi medi na wo kai a osan ko je Isaiah emuboye no nti o kan fa Isaiah ho knowing say the prophet na your friend the gospel prophet no yeah Isaiah no a lot of things no can for Yesu ho there some o kan no o me kan first in one of the edition no say prophecies no ba ne na ete ne say
it has its immediate context. Okay. Omo ana omo ho sa abre no ebre kro na ye kan no mu no eya na ewo ne immediate context. Na momu no se open a deeper and wider meaning no so a ekoa over that time no ekosi emre tintintintintin ebi ni way. Okay. First Emmanuel no de no na ebewie more of Nehemiah edikan no na wo no. Oba chapter 9 no a. Yeah. Eno nso eye kwan ya wo fa so betena ase. All right. Also a progress no. It is that one ye Emmanuel no. Chapter 9 no a obeka say na ye wo obabani amayen. Yes. Na hinie eye da hinie no. Yesu ekaye or say na before Abraham was I am. E just na hinie no doesn't start from time aye wo no. Eye da hinie. Over chapter 11 there is another progression goes beyond what Nehemiah edikan no. That's right. Towards Nehemiah tosumienu no. Towards after even the 1,000 years. Yes, no. Towards time where you beba betena asase so afebo. Adentia in Revelation chapter 21 verses 1 to 4 no. Osi na Awurade no ankasa bepopa eniwa mu ni suo na owuo ni ho biem oyaw eno nti na jata ntimi nche abofra no nwe no because owuo ni ho biem Isaiah kro no a yebesua him say the end of it no 66 no na me mai kronkron no ameye no me mai kronkron no ameye no obi nsi dan ema obi nyeden entinam nti it and nyame no ankasa beye ye hene o se na Kristo no ankasa nyame no ankasa ebeye ye nyankopon na ye nso ya ye ne de ne man it this prophecy right from chapter 6 or starting from now chapter 9 echo by in life and death and chapter 11 na progress to eternity. That's right. Obesande yen cry free heaven abasa asi so a ye betena se afebo. Now you see say it is so beautiful. That's right. It kire yen say it doesn't end on that. It is a wonye Isaiah asemu yi eni dia ene ye kan say Kristo dia na nya no because some wo kan wo ho bia no say na ye kan ye no say Hezekiah ene ne jata da so che ogwanten we sa. And he say, but it goes way beyond that. One could say yes to grab it. Yo, I'm saying, Eda super so de kakra de ka. But as I'm saying now, Penny Hansen can ye, Emma ye whom here say Bible no, ye and fa baby ba cope. That's it. And fan cancer. That's right. Bible no a thread. Yeah. Unye bibu aha. Oto asosua obekun se ne to aso wa ha then afubu wan se ni nyina ka bom na ma yenti ase ba ko tenu na eye hu e ma yen se obefa bibi obehu ti se quotation bi se keke no afa na ordinam quotation dangerous na no ni mistake dance twi adwin se Bible scholars ni be make limiting to Hezekiah say yes in the time of Hezekiah Israel nya asumdue Israel di yie but najata that's what chinipa and it doesn't give you the full fulfillment of prophetic prophecy. What I say kosibra yesu beba bibia besesa no eno na sa komhye we ne wie mu die ebeba nti title ya kwanhwefo de nyame adom yen eni see follow into the trap ye didn't nkofo bi echi a sebio so phobia na so epeni bi fa koteji ba kwa no de nam saa no esi literally yen de nyame say a little here a little there line upon line phrase phrase upon phrase ye nyame di tu yefo yo madam asepa because na ya adwunu mu kesene na kakra in terms of so what kind some of this na we are bamu ana as a time ben madam asepa say ma clarify sa ade minim ye say GD4 amutie yen so manya sa clarification we eye pa madam ase yen twas na fe yen fa edition na embra na we yen hwe quotation dia we na fe yen fan sorry ye edition no so Isaiah chapter 12 verse 1 to 6 say answer why crowd yen hwe Isaiah chapter 12 no verse 1 to 6 na fe no so yen hwe asam a ewo ho no na eda Jeff nkasa na fe yen sorry edition no so Isaiah itidumienu nchemu ba kokosinsia no tifia sa o se nkwaje so asedadwon eda no na obeka se meda wase o Awurade yes se ubufu mimpo a obufu no asane yes na wachichire me wire hwe Nyankopɔn ne me nkwaje nie metwere na minsuro na Awurade Nyankopɔn ne mahoɔden ne medwom na wabeye me nkwaje na mode anigye besa nsuo afiri nkwaje subura no mu
na da no mobɛka sɛ monna Awurade ase mommɔ ne din momma wɔnhunu ne nneyɛɛ aman mu monka sɛ wama ne din so monto yɛyi dwom ma Awurade na wayɛ adeɛ akɛseɛ momma wɔnhunu yɛyi asase nyinaa so momma mo nne so nto dwom anigyeɛ so na montete Zion na Israel kronkron a ɔwɔ mu mu no so amen. Great elder sa quotation we na me da pa o kan na o nya some motivation bi e wo nyame a wo sum no ne mo. Great elder we ne ye be kira se potipa na sa sembe na za ye ka kire wa hai. Yeah, open Bismarck. Isaiah 12 e ne December. Yes. O hwe bebia de adesuan efi ye hya ase a. Ye hya ase ne ese sum edum Israel. Especially Galilee, Emai, Neptulon, Zebulon, any extension of the greater Israeli nation in Afe ye do baby no, you say Nyame kura no, the rod of God's anger. Yes. Nyame twiaso. But if you do chapter 12 and it says great. Oh, Nyame, se me fu me mpo na otwe masumpo a. Me you are. Why? Because Nyame ya ye kan ho asem yi. Sa Emmanuel ya ye kan ho asem. Oye me nkwaje na se me gifo. Matthew 1:21 say, no obetu ni den Yesu. Na obeji ne maifi den won boni oyo gifo. Udu Isaiah 12 or see the name Emmanuel no as it chere pa ne say nyame ne megifo. Na Isaiah 12 verse 2 no say enye so ya megifo kwa afi wageme. And it is so amazing say ye nyankopon ni din di ogifo, but it doesn't end there. Otu anamon de gi enkwa. Ekwan ben so odi Yesu edebeye afode kese ema mini omienu. Odi Yesu ebeye afode ema ewiase. Say even see afumo no nyankopon no oye ready say obeji yen na eye nkranhye say ma yen nyina say ye be pre say sa nyame nkwaje a ode makwai ye benya mu chefa me de say it is in Isaiah Old Testament mresu ya ye kan wansem ya na nyame eyi sa ehan kese di kire Israel man na sa ehan ya na yenso nyame adom ne ba ne fulfillment ba wo Yesu mu no so Yesu yenya hofaso na e kire se nyame timu popa ne se obeji adasa enti yemu bia ni ho a o se yema boni bi yema bonsam dadayen na otwen efi nyankopon kwaje ase esan se nyankopon timu po nyina ne se obeji yen na odi anigye ahye yakoma so ma enti na wo call Revelation 15:2-4 na o se John say afi ohun nipa dudu no ohun say san krofo nyina ye nkrofo a nyankopon nam atenten so ade age won kwa ani nti nyankopon befa ekwan bebre so atenten yen ba ne timu po nyina ne say obeje yen enye nyame timu po say obema ye wie esumu ya tena esumu forever da ne timu po say obema ne han a hyere yen so obema ne han abaya bra bom yakoma mu asesa yen anwene foforo na agye yen kwa enu nti na adesuan we especially na otwe adesuan eye ni gisema yen nyina say yen ntumi mfa bone yen excuse entina bone mu na yen ntumi mbo nyame so bo so say otwe aso esan say ompe yasem ni timopo nyina ne say ode asomdwe bebre yen ni timopo ne say ode fa hodie bebre yen na ni timopo ne say ode nkwaje bebre yen nyame ema yen nyina yenya santi ase we enu na be yen hyirama yen medamase say ye de disia na ebetwe say agidifo asomdwe hene na ye kan ho asem se ne Isaiah amaye hu no enyo bia say Yesu Kristo ono na nahini no etena hoda ono na asumni a wode bebre no ebetena aseda se ne akenkansam no koye no yedam asese mo ne yen ayesa adisia next week ye di adisia foforo so ede bebro sa adisia no so no kwasem say ebeye depa ye o si playing God
woyɛ te sɛ onyankopɔn no yɛbɛhwɛ ɛho nso no nsunsuansoɔ na onyankopɔn bɛnam saa adesua so na wahyira yɛn nyinaa kata w'ani baabi a wɔ biara na mema agye nhyira adesua no so ɛma yɛn yɛmmɔ mpaeɛ ɔkronkronni wo ma yɛda wase Israel hene hwɛsopa ne bambɔ a wode abɔ yɛn ho ban ma yɛgye adesua yi nyinaa ba na wieɛ yɛsrɛ ho kronkron sɛ ɔmmɛkɔ so mbɛkakaeɛ na ɔmmɛboa yɛn na yɛnya adesua mu nteaseɛ ne atiefoɔ nyinara na afei yɛnkɔ so nante w'asɛm so fa ma yɛn bra na sɛ wobaa yɛnya nkwa yɛda wase sɛ watie yɛn wɔ Yesu din mu nti amen Amen. Amen.